na omeye agye manipa omeye ntamgyina ni manipa na onka onya na omi say moye atamaye ni ani onya nya anya ono oni obi eka the Bible say onya kopon do wi sa os ba wi asimu obi ara obegine no onya agwa don onyame hye na mu woyi na ade ba ko pe e de amam nu mi se si bitie sa oni ya no de a tie ni doba no ni aye doba no be kan ene ewrade na dom ne ho onyame bufo no ebe yi ho ne bia ase ni ani ba no be ka bia ye ni Onyankopon Kristo Yesu ka se oni on hyere ho nka bibia na se ni otifeja no ho ene oka bibiara na be kan Onyankopon asem se wa ye ntam gina ni enti ni obetie feja no ho ene oka kire you see what in doba se yentie na sam free na sam free ni ba no dia benyankwa tin ko obio se achechire wo mo ene mo hye sun ka bi mu twen atemna Mose edisika akoko ba so mu nyame no onu misirim si won yi e wo sere so on be odifo Samuel Pensua odifo na so mo catch the odifo Samuel say pe wo he enti maye wo he se ni amamamfo de etia o ka catch the Nyankopon ka say enya wo ma eno ma po me o he ni so ba ye Israel fo yi say awo ento kakon mo je hwieguo ene ba Israel o mo so mo chiko so mo cha wo Nyankopon ho di mpendo do a onipa po Nyankopon o hawo e bani paso so nyame yiri sefuru so nyame sa nyame yiri sefuru so dia ene na aka o do bani fo no ono se de bi papa bi ani ni sem yormo bia no e o se yim no do kro edonia mo mo po nyame asem Job ka sem ba ko uko Job nwuma no a etie yankron jijemu a eye enan no Job ka enigisem and come out unscathed. Osi ni nyansa Onyankopon nyansa emu do na oye tumi mu ahodenfo ne hwan ena ani na di asie na asiriye
na ni onyankopɔn adi asie na asiriye sɛ Adam ni Eve ni di asie na asiriye sɛ Noah principle ni di asie na ansi won yiye sɛ Israelfoɔ wɔ serɛ so ɛne di asie na ansi won yiye dia ɛdimi no mi na ebitumi asie ya na bra ni di asie bra yɛ twe ho firi ho ya to de ni bana ba sɛ mi no mi no yɛntie na sɛm o ka kyerɛ na suafoɔ no mpo wɔ Matthew 17:5 o bro mkɔ bi bɔso o sɛ wei ni mi dɔba o so mani nti mutie no ɛdi sɛ yɛntie Kristo Yesu a sɛ ne yɛntie Onyankopɔn sɛ amfa o Kristo Yesu asɛm mo bɛka bia na yɛmfa yɛ mo yɛ bra na asɛm no a ɛyɛ mpata asɛm no a Yesu ni nkwa sɛ Awurade pɛ sɛ wonya nkwa sɛ wɔn nkwa ɛna wabɔ wɔn kyɛn sɛ wuo ɔde ne ba no wɔn nkwa nkyɛn sɛ wuo sɛ wonya nkwa ebra yɛntie ɔmo asɛm yɛnyɛ ne ɔmo ka yɛmɛ yɛ aten yɛbɔ Onyankopɔn nkyɛn na yɛfrɛ sɛ Onyankopɔn made a Awurade sɛ mi ba ne ne sɛ wotie mi ba ne a ɛyɛ ɔka ɛne wotie mi nti wobɛnya nkwa na so yɛntie Awurade ɛne yɛntie Awurade dodo no apo Awurade wɔn ɛwɔ Awurade nkyɛn kakraa bi nti wɔn dodo no ayɛ atorofoɔ sɛdeɛ Yohane ka no wokɔfɛ John 2:22 ɔse ne ho anyɛ ɔtorofoɔ ɔse ɔtorofoɔ no ɛne ne ɔka sɛ ɔnye ntum sɛ Kristo ni agyenkwa ɔno ɔnye ntum sɛ Kristo ani agyenkwa ti sɛ yɛbɛgye Kristo atum sɛ ɔyɛ agyenkwa de a ɛne yɛbɛyɛ no kɔfɛ sɛ yɛ so ɔyɛ agyenkwa deɛ ɛna ne deɛ ɔbɛka bia no yɛbɛtie bi sɛ yɛpɛ nkwa ɔse who is the liar? It is whoever denies that Jesus is the Christ. Such a person is the Antichrist. And the case Antichrist this Antichrist, but Antichrist will be as obi biara onye Kristo Yesu ni bia o Antichrist. Okutie Awurade. Tie Onyankopɔn. Obi biara o Antichrist no, na onye Kristo biara onye obani ntumu no. Oji ejanu sidi osi yentie ni baro tisi yentie ni anyi ni bana nese Onyankopɔn na sma kan yenyi ntum to yenyi ntum idi ne yakase Kristo ye odifo achi odifo edo bibiara onyi Kristo Yesu ni se ono ni agyenkwa no oye antikristo oye antikristo ona kutie Awurade asem de obi biara wo pese wo som Awurade no boye wo tamfo ye pese be tie Awurade ye Kristo de dodo no akutie Awurade asem onso onu Nyankopɔn na wo ba si ni oni mo ba no na oni Nyankopɔn sasa Nyankopɔn hu da ọ̀pọ̀lọpọ̀ na wọ́n hùn ẹ̀nà ọ̀kẹ́sẹ̀ wọ́n yìí ní ẹni di à ẹ̀nà òyìn mi pàpà zùn di ẹ̀nà òbí aṣọ ntùmí ìfọ̀ àwọn nkọ́ Onyankopɔn nkyɛn yìí sẹ́ni bá nù hùwà ọ̀sí òbí nim no jí ẹ̀já òbí nim ẹ̀já no jí ọba no ẹni ni ọba jẹ no èdè sọ òbí pẹ́ sẹ́ òhun Onyankopɔn a sẹ́ni òtún hùn Onyankopɔn ní Kristo Yesu ntùmí no onye eja no suntum onim eja no obi antimi fa nko ifo obi antimi fa nko osofu bi antimi fa nko Onyankopɔn nkyɛn gise ne ba the Bible say me am the way, the truth and the life many okwan no kran ne nkwa obi nkwa eja ne nkyɛn yise nam so so on afiri soro ba oso obi firi soro emai na obi so firi hanko so
Jesus no free go buy e me Christ is no nti ono nim kwan ono nim agya ono nim ni agya pe nti agya na so se ko ne koye mapede ye me pe no usun no esumhunu so why you Christians want to move or say we are righteous before God. It's not those who believe in Christ and accept his word. They are the righteous people before God. Onyamini obi e ho adanse. Onyamini odifo obi a ho adanse. Apart from Christians, I will free your buy. Ono kura onyamini edi ni ho adanse. Say we ni me double so many. On kanti odifo obi ase wa ye ba. Odifo obi aye de somafo, odifo obi ara e na ko a ode ne ba wiase o ma adwuma man. Ba Yesu die wo se me bani. Me doba o so mani ni enti mutie. Dise wan tie ni ba no dia. Obi na wo agya no. Obi hu agya no da. Ti oba na do ba ku agya no ho ama aye tin ni. Edonia o tin na o pe no. E wo Kristo Yesu. Se wan nya Kristo Yesu a uni tinene uni baby akọ me nia onam no ne odi na chi no onim onyankopon onim kwan fa so ko onyankopon ko sanso wu a obeka menam ontimi fa onko on sori no de wako onyankopon so onya awufo onyankopon o ya chiase fo onyankopon dise wan sori a ontimi fa onko enu tina Kristo wu yi no sori ni nansa so what quiet ya mamnu mienu na yedi yako so wa sorry dia ene ke ni da so no wu yo sorry dia wani da so enu ti nia obeka kire yen bia no esese yafa na onipa edi tu amon na otimi enya nkwa edi manikra yentie first John Rebecca 5 19 to 20. Was it we know that we are the children of God because we believe in Christ Jesus. We know that we are children of God and that the whole world is under the control of the evil one. Ye di nti Onyankopon ye Kristo si o Onyankopon ba di Yesu ye Onyankopon ba. Na ye nimbi o se se obonfo no se. Obonfo na dada ni pa wi ni pa nyina. No nga wo ye Onyankopon de ade o bi Kristo Yesu di. Was nanso ye nim se Onyankopon banaba abama ye ntiase awon se be hu se o ye nkwafo e di bra bonifo na fa na she bonifo no tumi ase no ye nga ye Kristo Yesu di no wa ma ye nya ntiase so ono ni onukwafo ba akopɛ yujini didi ya o mo hu se ono ni onukwafo ba akopɛ na penso ye woni na ye no kure ye woni e woni ba Yesu Kristo mu ye hu se Onyankopon ono mo da akwa ido bibiara o Kristo Yesu mu no o wanti ase ni oni Kristo Yesu mo bonfo na wiado de oni ti ase o se Yesu Kristo nye Nyankopon ba onya ajenkwa ti sana bonfo de wie nipa no ni pe kase onyame ni ba na so so onyame ba so so onyame ba wo se wo sum nti wo onyame ba na ni o Kristo de onya Kristo de onyame ba do ye won ti ase se onyame enam ne bare so ebeji yenkwa na oye no kwafo ndo ni Kristo ni se wo pe nkwa di Kristo Yesu di obi a Kristo Yesu ni enami ka fu Kristo se wo pe se unya nkwa dia jai ni awo no na be fa Kristo oni ni achede pa
onyame de na manipa se yenji no ni yenya nkwa kiso se meni abodo me firi so bae obi bi obedi sa abodo ni bi no umu obi ja da nkwa endi san firi be bia wo no be ji abodo bi di na nya nkwa ni mu na nkwa wo nkwa e wo Kristo mu nkwa ni odifo bi mu nkwa ni osofo bi mu nkwa wo Kristo mu nti o pese wo nya nkwa dia bra ni nchen oni ni asumdue hene oni ne tini ne farbai ne nam su ni nya nkwa se nkwanti na wo som no da nkwanti na wo som no wadi nyina se wo ko Nyankopɔn nchen wo be ko Nyankopɔn nchen wo som abeko Nyankopɔn nchen na se wan som ni yi a wan som ni kwampa so wan fa kwan ye se onyame aboto se fa so som no a unko unya kwan nko unhu kwan no afa so se Kristo si I'm the way onu nko a mini kwan no kura ni nkwa ti se wo pe Nyankopɔn nchen kwa kwa na wo benya nkwa Kristo si mini awadi ni nani wonyam nyina ahye mi mu ode ne kesi ye nyina ama me ode ne wonyam nyina ama me ti se wo bedi mi ntonia udi oso kwa sori wa ya de na wo ji Kristo si didie enye wano na odi gididi enye wano na okase di Kristo si wachi wa bra bo so e ni se mu ka ebia na oke kai woni manyam so mpa umani pa nyina hu se wo sum awurade umani nyina hu se wo di Kristo si wachi nanso adwuma ni turu wa se ye yam hu sa mpa na watu sini sani unye awurade ni no ye via no na sum awurade ye de tiri ni eni nuyoe eni sum awurade edi na hyede so ye tie na hyede ye na hyede da ye dwuma eni je se wudi na chi ana wo sum Nyankopɔn se wonye we mu bi ade a edi na ka se wo sum awurade wo sum no edi na da ho na wo nkwa eni obi ansem nkwa eni asolde am nkwa eni asori no nkwa eni osofo no nkwa eni odifo na odi na chi no nkwa e wo Kristo no ze wan tie Kristo asem na kwa ze betie asori asem wo betie ne osofo beka waira sasa Onyankopɔn se oye ninkunfo enti wo fa ne onya ma obi na ne naase so ye mfa ma abosomgugu bia ti sa odi onyame ni onya ma osofo odi ma asori na wontie onyame asem a wo be Onyankopɔn tafo uti fie wo de so be Onyankopɔn tafo etonia misa wo penkwa nitene na yato asori ma ye nkwa asori ebi hai kai koti asem eno onyame asem ba wo chen tie na asem ebi akwa asori nkwa won tini aye kana no pai etitie na we na beje nkwa enya asem ya frem enya asem ya yi mu na se no Nyankopɔn asem ka no ene ye ka kire we etitie ne sesa so oba me nchen ya jimidi so wan jimi ani a uni nkwa dinye ba wo ba no nye kwa wo kwa asori no ene hia ne mo se wo kwa baji asem na die asem na ye no kra die no baji adi na odi etu ano wa ma asem na sesam so se Bible say ba awurade mu a ne abaya abode foforo asem na sesam abaya abode foforo nye bibia enye nsuo de du ko wura mu no enye enema dudu awutua charge awutua ofira awoma adicha awuche enye no na ma wo sesa enye wo komini awudi na ma wo sesa ne mo ya asem na wo fa na de adwuma ene sesa wo ene wo foforo as Peter say ye mfa ade a pro ana esa ana eseye ene wo ye foforo ne mo ye di Onyankopɔn asem a empro ena wo ye foforo 1 Peter 1:23 ti so ko wa wo be hu se enye niema we na ma ye nipa foforo ne mo ye Onyame asem ndi se ba awurade mu a wo se ne abaya abode foforo Onyame asem ba ye mu a ne asesa nza Kristo se tu ne Onyame asem
Disa ugina asem no di a waji Kristo Yesu ndi esesam mo abrabo sesa ndi ma bo tini ni abrabo ndi tini abrabo a wo bo no e ma ye kronkron o kronkron ye no e ma onya nkwa disa o pen kwa urade ka cho sebra na ensuro ehu ye di hu atuni paso be o wona enye continue free ho o be bia enye nyame asem empene we so na so ye di hu ahyeni mu urade ka cho se eya me nsuro omunuku hunam no mutumi kum okra ne mo nsuro no betumi akum hunam no oni Yakobon disa otie na eni pa ntimi nya ohe se ni ba kum kura wo nkwa se ni pedue wu a okra no wo nkwa okra na hinya ni pedue de ebewu se kum ni pedue na nam se waje awurade adi no a wo nkwa enti nsuro ni nipa ba yawo Matthew 10:28 na no ka kire nsuro ni nipa ba yawo ne gina ugidie mo ne ba awurade nchen ono no nkwa je fa ba ono wo bokwa ono wo begina ho ma bon e beti unu Yakobon tem no wa ye firi ono ma do ne sese ka wunya osaka eno ni adom abaya hum no a umfata binu mi ye mfata no amso enenya ye namno su ne Ephesians 2:18 sa no ka o se ye bi enu nyina ye namno so eni enya honhom ba ko di ko Yakobon nchen eno ni adom edi se ye penkwa mma ye suro ni pedue se ne pedue be firi ho ni enya nkwa mma ye pereso ne se ye den ya obu na ye ko Yakobon nchen na sa adom no mra yen so adom abaye honhom no emra yen so yensem ani fe na adom ni yesaka na fe nka ne be seye no monna ka be seye no na Kristo di ehumobro no ye firi o mercy no de ye firi o mai it is your grace and mercy ema obi biara obeje urade eje unam grace ni so enya abaye honhom ne onfata se wunya onsaka ena una mercy ni so no enya bonifache ni ese ka wo sei ko sei mu Yakobon twa so no na adom na banajo ehumobro na banajo na wonsam onam ti se wachi awurade adi no na wodu upre nyina do ukra nyina hye awurade mu no wachi Kristo is aporo no wachi nkwa no o se obonfo o ma na hokwa o se onam no obugum se jata e no po mu be mene wo na so o se je ugidie piti mu fasi ni kwan na saa e na wiase afa na nyina obi biara wachi Kristo otan omu nyina wo sa okunu emu e de nkasa na wo mu na gina for gidi gina ne nya okra anta mu sa on time sumbiara enji Kristo esintum no omu ye ba ho omu esum nua esum statues ne ya fit statues ano
ye peja statues ni do mu sika mu ni de omo nam ni mo mo ni bo mu din bo sam kan mo he bo sam no mu asem bia so mo na they are all players together nyina ye ba ko we cha ta tu we cha ta kokko sasa omo nji Kristo suntum mo nji na huru otum nti edi ahoro no ndu mani atoso bompire ye kan se mo bompire man obi ewu a wan sorry nti omo suma wufo omo sum tiasefo they are seventh not the living God nti bo sam no bi akon bo sam no bi ani ntoko bi akon obi bi a omo Kristo sudin onyi Kristo suntum ne mo wo abeti Kristo atum no wo toka sasa wo na wo nya nkwa wo hu kwan no ofun ye no beti to asasi so ko se wo onu nyina komu ti sa wo ti Kristo ta gidi ni die wata na so ewade ka che o se wadi wi asiso ngani nso odi e wo soro bofo market odi ngugo o Kristo Yesu odi ngugo the Satan is not a match for it's not a match for Christ Jesus. Dia any never did the never intimiya. And we don't compare God himself. No. We compare him with Michael. And Michael defeated him. With Satan. He tempted him and failed. He's no match for Jesus Christ. No. If there's a counterpart, then it's Michael. And not Jesus, let alone God himself. So Satan is no match for the person we are following, for the God we are following. It's an open card, dear brother. When someone need to me be also a brother. Tinu dia udi ni sunkunim tino se ujidi na wo awurade mu gina mu pintin na fadi ni so enyi ma ho odi na ne kokon ba gidi a wo se Kristo Yesu ni ma je nkwa ono betimi agye me afiri wo nsam nti mi nya na chiridie ne mi nya na chiridie kira eno ne ujidi eno na agye nkwa so want me ya nya sa wo ba hwi ase wonanyim wo ba fa no mu Bible me hu bibi o Revelation chapter 12 verse 17 Bible say every bit ya o se na oba bi kowo presumably ti say Mary kowo no be wajimpa ndo say o twiasie ya odi nkugu a oba asase su yi o se ogojina oba nanim se ka oba no wie pe na ka wachi akwala nawe na kwa chi akwala nawe Bible say Unyame abofo bebo sa obey. Nti wo ya pe na abofo ji akola ni free ni ho. E de akola ni koye. Ena Satan obekum obey. Ena obey oso mrikam. Otu mrika. Na Satan push. Satan si ongo yifa oba. Osi na Yakobon bua oba. Nti asase bue na oba na chi nsuo nyina akugum. Nti odi ngugu. We nya Kristo Revelation 12. I see. Then the dragon enraged at the woman and went off to wage war with the rest of her offspring.
Those who keep God's commands hold fast their testimony about Jesus. The Obana nya akwara say no wanya Obana enkum. O say afi ni bufu Obana pa. O ye say ene sa na tie dia. O ma be ba no. Obeti omuso twia. You wage war against them. Omo nya hotokra. Ehefwa. Wose wo a omo be ebedi onyame ahyede so tie ha. Bedi onyame ahyede so. Wo makura Yesu adanse die ni mu. Yesu adanse die ni dey. Yesu adanse die ni say we ni adanse ye. So Onyankopɔn ma ye dan kwa. Enkwan wo de banimu. Yo wo ba no won kwa. E di oni Onyankopɔn ma no ni kwa. Adanse ye no. Nti obi biara obeti Kristo Yesu adi no na obenya nkwa ne de. Nti nyamawa senya osoma onyi Kristo Yesu ntimu no omni obonfo ni ntoko bia. Omum na bua no pese ye shi a Kristo fo ase. Enfiri nyame eye bonsam ni tribute siribi no. Ene ni sum bebre ba odi aba. Omunji ti saka se wo Kristo ni dia se se tawo. Satan se sa me. Obi biara obeti Onyankopɔn adanse se matum. Ana obeti Onyankopɔn asem. Na waji Kristo Yesu atum. So na ma yenkwan obetan. Se be ni yeni yenkwan. Abaye tainti onam so no eye kwampa eye kwanya eji ofiri owo mu akonkon eji ofiri onyame abufom ni donum ti sani don na ba on chen dia ara ni entawo monimra on so ni hu se okun na owo mu no se free na free tete sa no de ye di kanfo no ti bi mo ho obo awurade di ye chi won ebi so ye si won abo ebi so ye pamon free on krom ye ji won agapade fi omu dida abodam ye dan tokrom anu mufra odwan enyi satade nam se omu ji Kristo situm bo nsam so mpesa Tira Peter say, enya nkwa na wo mu Kristo jo mu wiase afa na nyina wo mu nyina wo sa okun enti fa ogidi gina ogidi nyini wo awurade mu sum yiye na ogidi nyini sa wo sum awurade yi a ogidi ntimi nyini so how to kakra bi power power so wa ka sa tiboni mu ndi sa wo ogidi nu sipi na odi Onyankopɔn ahyade so na oye ne wo kan otaru mu ba awurade wojo e basan ya wojo awurade asam se enso hwe bia ni ho a atu nipa e bebro so da ana entu nipa da ne se tumpa wo se obema kwan da ho no fo mo fi do tumi ahye ne munyam ti bo she kese ompe ana won tinam ye nam na ye hyewa awurade mu no harba wotumi agina awurade on kwan babua wa motumi afiri mu na sebe na ogidie benyini enuti na oto bia no amana ba o se me ba we di obedi so se ne odi ye job so obedi so o ye ne dan obedi machi on fo me kwan da job amu Nyankopɔn mu ase job wura ni nyem kwa wiye awie no di nkunim o se na chichire na sichire ne achira setina no eye kase ye fe eye nunyam echenkane de we say odi awurade ahyede so odi gidie nyina wura awurade mu oje awurade di ye se awurade bitumi age awurade so je
Just when you know ye did ya, Adam knew you to me. I didn't need me. You bet me a yam and a boss. And when you're Gina, open queen, and ma obi nada. And mo be nada. Uko Isaiah 8:10 no. Nia, Isaiah so can say. So pam say and I'm so Yakupon kan hu nti. Omo apam ni nyina no. O say e be yakwa. Omo susu say o say sa susuye no. Ni nyina be dwiregu. O say devise your strategy but will be thwarted. Propose your plan to not stand. For God is with us. Wasomodi ya munhihye bia ebe kwa. Munko gina mfumo gina tuo nyina sisi pepe. Na so nyina we say Yakupon kan. That is faith. Enu ni gidie. O Yakupon gidie. Say ye den ara o Yakupon bejebi. Intimi nsuro na me power. Wase munhihye ebe dwiregu. When I want to talk about Jinina and a bear qua is on your common. And the amount one for another. Now, one quagian, I will train your brother. I will give you what you is waiting. Now we need peace with air. I don't know, Gigi. I don't know about quagian. So, you're ready, dear. Ready, waffle. Ready, bomb buying. Ready to free your home in also one fun and Pimobo. But bomb be any anajo. Na Bibia to me. I won't find the Baba dear, or wish to the Baba, the Radisi, into me. A bonophone wine woman is Abushida. Why not bonophone man Boshida? O my phone will be Abushi will do that. When you go to your most Abushem. Says you bitch na kwa dia obekoma ye na bofo pimpimpi wo mkoma ye enya ma esiwa unhunu na wurade you free mu we say odi nachi wo ye ne woka du ye ne doba wa se wo hunu mi din dia fa mi hu dia mi si mi jare ni muda na ko Psalm 91 mi nya ni muda me kura no the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him with long life. Will I satisfy him and show him my salvation? Because some of them here, right next year, Miss Mayino. My born who by he said, what Jimmy did to. No, but for me, now Miss Buano may never call home. Magino, the machine in Williamson. Na me de nkwache ebe mo na me na ma kire no me nkwache ti se e bata urade ho de a urase o ma we mpare enta obaji yen emu ye be doso ma to be ntedi sa na o ka kire o se nam se emu ye be doso nti bebrebe do no bejo e no kure sasa bon for mana doso wo wi ase ndi amuye ekoso na se Yakupon hu na so why won do won asotwe so mje se wi ase ye wo dia so urade akọ se wi ase ye ne dia ndi bi do obese to se amuye be doso ndi bebebe do no bejo bebebe be free urade nchen ado mo akobata sa ahudie no obodra se ni opebia opebia se japade akwa bi opebia ni opebia obebo ni nipadua de odo bi odo be ya da power be bo da pa so ojiri se nipadua aso se di bebrebe do be tintimu a uda no dwo a ubeko se uka ko frawo na se utimi ekwa wie ya wo se wo ene nkwa jere yodia Intro Roman for mwati mwati asani mu Paul say na die na betima tie ni Kristo Yesu no
Oda Kristo Yesu eyama yen. So oba bewu abaji yen. No oba no bewu ampa. No wasori, no tie nifa na odima yen. Hwan eri Kristo Yesu don tam. Osi wo hawo ana hu kire ana minya ana ekom ana daja ana krante ana manhum osane ya twiro no unti yekuyen da etise nyan a odi ekwakumye nanso yesuro okay 37 no say no in all these things we are more than conquerors through him who loved us we mu nyina mu no ye chenkunu difo ewo ni odo yi no Kristo is odo yi ndi ye chenkunu difo da bia nanso yemu he said Kristo ni do no wo yeso ndi yewu nanso yemu yeso da ti so bibo wo Kristo mu no ogbonfo no kum da be na ba so anaju ba so awia ba so lu adejo no smart you by day on the move by night yeah no samu so enchi wanajo so say urade bombo ya se dia de jaw ebiri bi ba obenya no obenya obeyi osuri afiri wo se musie no obenya na o hwe no mani yie o siesie bebi amane masa no wia mu de makugye ndi mane nya wo de se mi nso awurade mi nyi awurade ntum nyina ekoso mi de mi bibi ha mi kantam kra obi anya asemfuru meka bi obi ancheme mi ti ye ne mi pedia wanu ye be kantum ba unhun bibi bia bio sabrem na tu onyankopon na opo no nyame na wi ni mai na ofa wi ase no ebe ka onu mi ni kwa ebe ka onu mi ni kwa ne ho na bu sampa se wi onyankopon bu se won se sampa no di adam ani fu no odi be yo so afa adam ani boni anche wo mo dia ene won so boni mo fanche sa abofo na free suru ba asasi so no so anse anye o ma wa tu e do hu fi nyina anko na hima mu ho dia na o chichiri won de won sie se atemu da dia ene nse sa na yakobo no be yo Jerari tum inwa ogbonfo no e dia ma na so ene na difo a wo mo hyen se han kane han abofo na so mo nya han abofo no mo ye summa no jagie no etwunkwa o yiwani gie o dagie o yiwjidie a wo nya pon mu no akohye sa mene ya bayira umo Kristo Yesu sase na woto no so na ni ji ho pa so obeto nyuma yi Kristo Yesu ato nyon eyi onyame aye ba ko do hwiri mienu eno yakopon bo ebra bo se mani ji pesa senza won tonyum na we eni obaye tampo sara obedi onyankopon ahyede so no ya jenkwan obetam to no o hwese ba wo bo no awurade mu dia ne obetam tisa wo mo na awurade na be obetu eni o yin ba odi ma Kristofo yi ebi
One na one so ya enim ni agye dadi ni dinichi sa no ugidi etie sa no ugidi etie dia na wonkwa wo se Nyankopon mese he Awurade ba obu ye efa ogufo no ho a Bible say Kristo ka kire say ogufo bi kogu aba wo se di kan ebi kogu nkwanchen ye toso mienu ekogu botani so ye toso miensa ekogu nkasem ye toso na ekogu asasepam don won ye sum nyame na wiasefo egu ahoro nan enti ekogu nkwanchen no o se obonfo no besoso ye enti obeye obonfo ne dia ye toso mienu o se ekogu botani so o se wo de se ba o ti onyame asem no a na ne gidi abidwa oni ti ase enti odi ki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  obonfo no kona no apeti na kwa ire dia ye toso miensa o so no hu so no de o ji Onyankopon asem tum onso Onyankopon asem no ye nanso ewiase ahunya de ewiase ni gidi ewiase din ewiase ni onyam ewiase ni dadwene o se eno ni nkase no enti emiemia ti mane so aba o ti asori fie ho onkoi o ho o ye dua ye hu se o ye dua nanso wontumi nso no this sign of war so san mi ense nyina wo bonifo no camp enti ni oji onyame asem na ofa asem no na odi asem ni adwuma se ne yese na oso aba no ono na ye otini odem ba ko be ntwa enipa ku na nyina nyensa bonsam dia ba ko pe na yo Nyankopon ba ndio bonsam ma do so che Nyankopon ba bonsam ma do so yo Nyankopon ba ti so wonya wo Nyankopon ba won atwa ho ahie nyina etawo na so mu se ni o ka ho o so se yo nyina ni o ka ho o so se yo nyina enti nya gidi ma Kristo Yesu na bo bra se ni na sam ka fana sam ni wo djuma fa sam ni obi biara so fana sam no a wo nkwa bombo ye wodia dan kwa so be wodia ai mama na osiesie no wo chefa wo woni ko che na ni monyam sa se wo sa sisi woni ne che ne hawo sa ni oborfo no tan no sa da so wudi na chi ye tan wo di sa wodi ne che ne tan no a ana hawo wura mu no a ene ne onyam so ne beka ko che enti ma hawo mu no nya wade bia mani nya wo se eye wo nso wo exam sa wo ye di akọ woni mu no wo ye bi ni koy wo nso be faso sa di akọ so time dia over town so jimi tum so be jiwatu so man o man meto no time dia sa no so be yo se akwa nsi ni wura dia let's omo anyi ni antum dia ani wo so yanyu ntum di anyu ntum a hu sa wura na odi na chi anyi ntum na so yanyi ntum no wansan okwani mu wie ni papa bi mo de ma no do ayen kunim difo ti sa yanso ye di na chi ni ansan a ye be kunim difo edonia misa wo penkwa intina so di Kristo Yesu ti mu se won wanyane owu asore na so wanye ne o ka no wani na chi se ne nasam no ka nkwa je no nya e be bo
enti gyina ogidie mu Bible say gidie ni nyametene so obenya nkwa ti gyina ogidie mu ne gyina pitin na ma bibi biara hinhim twa kandifo no a omudi yani mu no omu gyinae omu nyankumidie ti sɛ ye gyina yesu kumidie bɛyɛ ndia ama bibi a mo hu na bibi a ntwe wonsan na koso ko okopa okopa na obewie na owie nkumidie bɛyɛ odia yesu a na so ye hu odi nkyɛn Awurade sɛ baabi a efunu wɔ no baabi a efunu wɔ no hɔ na mpɛtɛ na akɔdeɛ ɛdɔɔso baabi a efunu wɔ no hɔ na akɔdeɛ na mpɛtɛ dɔɔso Matthew 24:28 nsa no ka kyerɛ baabi a efunu wɔ no nti wɔn dɔɔso a ɛma ne yɛ nwanwa asɔre a ɛfoɔ na obi ayɛ no pɛ biara no ukongu yu bibiara nim onyame tumi biara nya ho odi biara nim onipa nyansa no mde ye because whatever there the vultures will gather na bia hona mpete ebobo ti bia wo no se woni nje mo Awurade ba yo nyesua fo se obi kura na ka duba nyesua fo se ekokuto mo eye mo jare so odi ahini me ma ti sana te mensro na tie ogidie mu ogidie ni nya dwuma ma ogidie no so aba o Christ mu ya mi shewa no pai na on shewa okumba ka obi a okuma ka se obi a ogina ho ma kwa Jesu be odia nyame shewa no pai na on shewa